Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Asedemo aseda enka otumfo nyankopon abode nyina ewura. Kimi ewura da sebre ahene mo hene ewura no mu ewurade. Won ko an ye besomo wo ne ehia mo anso a won chan ne ye behwehwefiri. Adom tene yamfa kwantene ne so. Ekwan ye dikanfo no fa so a won nya so dwede ma won kra. Na mu nya wo ma wabufu ba won so anasa ayirafo no. Amen. Amen. Adishmai ayamosomfo mala misa osei. Anne do Muslim ba Preachers Association. Ade ye ne mudi nkita ho anofai. Na no pay ensampo a mepese mene amanfo odwene ho no eyekura ne nsempa etire aduosia nson nchichimu nkronkro no na yato asem bi se agidie fu suban se yeka agidie fu yeka so bi ogidie ni a one hwan sha Allahu akbar na wo sa agidie no wone hwan esuban ne kuta wo anti wo agidie ni sha na suban ba na obu a etimede wo ka agidie fu na amalam otumfo nyakopon me entias Amen. Yesu Kristo ka asem bi o meto nsempa etire anso nchichimodi no ba se na wo ma sim se awurade na be kosora ni na mo obi a obeye me nyankopon no na pede na na obi a woka ya awurade nyankopon ne Yesu ye Muhammad ye na wo ma na ekọ heaven no na mo obi a obeye nyankopon na pede edano enipa bebre beka se Yesu e yamfa odin hyenkom yamfa odin tuawomone yamfa odin nyahode ne pia na ehọ na mepai mo aka kire won se minimmo mumfiri musonko wo amaye de ho nti atagbe Allahu akbar yoni kramo fo bebre so wo anaje yan so wo ye kramoni waji nyango point di waji ngam je ni Muhammad yedi Allahu akbar na mo su bandi ya won ka ho Allahu akbar na tam so no ko yesala na kese wawie eti Quran me de Quran be kire se agidiefo no wom suban ne sai na suban ban ne kuta agidiefo Allahu akbar nyankopon me ente amen kremoni bi a wote sa asem we se suban kan ho de a yitum se udin di Amadu Yakubu Muhammad Yusufu Mariama Husina na emu on kan kremo so adini de da so kwa Allahu akbar utumfo nyankopon me ente amen ezo bi ko parliament na se eto aba ni eyi ni man ko parliament na chire yeto aba na wanko hobi wa ya frana ex minister sa titi ufu na ozuba nka wa o ye ex fusina Allahu akbar na ko pomi ente amen kamo anti chemon ko no yanko ko ka sembi wo sen a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya sa otun fo yanko pon so mo ya ho ban fi bon sam okwem obonsam adafo odada gidie ni ma ni firi papa hokọ bone ho odafo hu yamobo ba ye ho ba fi na kwem amen bismillahir rahmanir rahim no ye ka udimo ni ya sha se mi wura sa won kan ho a na wan fa tekraman to abodue mu a no mo dia nia furi sane a na wan tena ye mu no wan kire ye de ye nka ye yitontrowa yenim de ye beka tiwna wadmunti amen qalu bala kad ja'ana an-nazir fakazzabna wase na man fo no beka se aya no kura se osmanfo no baaye nchen na etwa no ntro ampa asem wo ya ye kan atemu da nipa bebre beka o mala mi sar mo kan na mo kan na de aka so won tira mi ensen wa na ewura kwaba la yesu yewu na sofo inshallah no wa kan sa na me ka se wa nya me nsen bi agum na wa ba na de ani se wi asia no o wa jam o na te se na me adum wa na se kaka bi so ne na kokromoti na epono na edwuma mpae a sabra na no wo pe nyankopon kira kwa Allahu akbar anso o twe kaka so na na wura mo won fa ho kura David won fa ho kura so enya mo na kaka kura ya koso ne sindo do mo ho na pantai ho no a afa na no wo pe nyankopon kira kwa Allah but wo ka nyame asam so mo kira mi ansa o me lifa ya mo bopa lifa kura de yen ka hu bi kura Allahu akbar yen ka hu bi kura o tun fo nyankopon mi ente amen وقلنا ما نزل الله من شيء wase na bodi afọ no beka se onyankopon sma odifo bi ama ya nchani o Allahu akbar mara mi sa wo deda wo ye onyankopon sma odifo bi ama ya nchani o dede di mo bi awo ya nkehe ana de opanso no aka cho so ya ti abre wa masam ya ti abre ampa wa ti abre na won ti mbre sai esi ya wo abon sa wa ti abre e duro ni ho wa ti abre
otumfo na nkopon ma yenti asa Amen. moment ya bo say yare bia ye wa wunya no aduro no wati abre kokwalebu na kohwe obi ne na sensenso abusumi nsiani na kira ye kuro nya na kiri kuro no de koye o na na ya de no de koye na na mso oda fa konfra manfa na chinti na kiri nyina wo nkom wonya no ho no wonya nko wa wusu wo wuye ya no wakra doctor say wati abre baby awon and baby awon na sensen no wati abre otumfo na nkopon mi amen in antum illa fi dalalin kabir wasi na bodi fo na ka kire adifo no se won mo yiram papa mala mi sa mo de mo yira o he nkremo na wo kani ba na wo achim ni ba na wo nya ba bia ko bi ka kire ze apo bia munumunia wo ko ton nkremo ni ko firo mu atebe Allahu akbar munumunia wa je wo munumunia wo ko ton nkremo ni e firo mu mu wa he no de twetwe eti bodi fo no anka bodi fo be ka se adifo de mo yira o na se nda fo de mo ha mo kamo mo hamo na mo nsa mo numbi wi ya mo numbi e ma ya mo pedi na ewi ase de na mo hamo ho na o mi se ye haya ho na me pa wo nku ntam na o ma o se tutu sa na wo se no so no na de o de ba ye kase na do tutu o eni mo ha de no ya de o se de no na tutu o pa bo hre ma na ya de Allahu akbar atebe o bo o be di form yo no ama soro ne fom nyina na tutu o ka sa do so tekra na pre wani musa o pa bo hre ma na ha de o se ni pe mama ko fom sa ka sa so a enye yi aya sel so na o ka sa so abo so tekra ma na pe musa ko na bi e wo ba yo ha mo se won ti bi wa ya na sa na me no di form inshallah o tu ko nya ko form yan ti amen o se wa qalu law kunna nasma wose na boni ya fo na bekase sa anka yati adifo ne nsam no a mala bi za wonza mo wo kan sa bra de dipa wa ho kire mu no sa bra de dipa ko jira position bi a wo kan ho ntwa wo yi da ni yi wo ya bi enye yi jefo bi ya ni obi entime mu wa no wo kase wo bi free hard work kwalebu ni ya kwaya no operation ni ya tiatia bi beri e na to hiri so ni e de no ko Allahu akbar sa bra no wajiro woni nkwankwanta na kasa biya ni ho a wokra wote ase je se ayi operation na wono so wate so operation ya ya wutumi so wo wi ka bra fe na no obom paye wodi ya wokoji ya obi esi aye no ne pa woda so no ana wakofa bible ne odi ana wa bi esi foto ba na 23 yehu anu me yafo na ya wo da riri ya no so da ho so Allahu akbar o ba dia o de hiri ya ni ya no o ba o ne ye wa no ya fo hiri ya o da ji e tra na ye o ye ndu na ka m ti asi ye wa no ya fo hiri ya me bibi ya o de kan ko se bibi ya o na doctor o mo a o de abo an tena hon time wo ha no to wan san wa ko peja ko po chira kwai asi en tie tie no Allahu akbar fo nya ko po mi en tie amen o se au na'akau anase ya de nsam no ko adwendwene mu a sanka ya de nsam no adifo no beka ya no ke de kwa adwendwene mu a te se me nsam o me ke wo bi hia me ya na de nsam ni adwuma ye na wo na me ha me ho wo sori anu afro ka drum kan na akoka nyamsem wa braye ye business ampa wo ye business wo to kokai wo to wi wo to ka papa wo tim wo de ne na hihye na taaso wo de chenya tunu kom e maba wo agu ka yi mu ye ba e monum no tip tap wo bi se bibie ni wiase da ko to tumi de nkwe no de ahange no kwalebu nkwe keke Allahu akbar na be sha ho no doctor se ye yi aye yi nji so da hakakra ne ma wo ye tu husu kakra de sa do so da ya ne ye ma wo duro na de no so hye ho sa do bo se ma no no mo ate agina wo hia obi oni no anu obi se Mr. Kunsi ye ne kotu kwalebu na se na what say what ba forward you so ba ye mabo na nkwe na ya wo no se sa nkwe ro ani ni commission bi inshallah no ye nde o tu ko na go for me ante amen atakbir Allahu akbar wa ma kunna ashabin sa'ir wase anya ne sa anka ye dia basa amanuhuru jayimu Allahu akbar sanka ye de sansam no ye adwuma ama ye de kwa adwinvini mu a anka nya ne se ye dia basa position yi o esa me wonu ho fabre wo bi a wanya abanya mane no afa na wo dwene bi sa se na ye den wa me kura aden wo
nyankopon atemu da no saa na nyankopon ahyehyɛ na asase su obi a wanya asɛm no wakɔ high court yɛde kɔ ya no before see yɛde bɛkɔ police station ni abɛbɛɛlu na yɛde asɛm no kɔ court no afa lawyer ɛhɔ deɛ wokɔ abusuafo di wɔ di wɔ so eti yɛhyɛ court day no na wɔkɔ a wɔbɔ nsabusua di wɔ akyi ɔbɛ wokɔ no kasa wɔ so mede asɛm bi ama lawyer lawyer no deɛ wɔyɛ adeɛ paa wɔbɔ mmɔden paa lawyer no nso adwuma no wɔyɛ ɔno ne deɛ nso wɔakyaagye wo no wɔkɔ kra asɛm mu na asɛm no yɛka na nyɛ ne yɛsi yɛmfa nkɔtom a wɔne problem eti wɔbɔ nsi agyina hɔ ne yɛkeka na yɛkeka na yɛkeka na yɛkeka eti da yɛsɛ nnɛ yɛ judgment atadeɛ bi a de bɛhyɛ akɔ no judge no wie na wɔka se yɛmfa nkɔtom mfie du a na lawyer no titi ne tiri ho kakra no obisa ne an ba ne sɛ na mo bɛ ne de ya da ba ka bana kre aye krado ta bɛ na president gyina wɔchi inshallah won san ko fie de o dabi won ko kra wo yiri o sana temu da ne tie Allahu akbar ntia temu da ne aban no bom sɛ epu na yɛ sɔre a wallahi suban ya obu ya no ɛho akatua na sabeka Allahu akbar wona ate hɔ no mo na ase Yesu ewu ade wonkwa Yesu mo gaaje wonkwa wo krɔmfo wo ya Yesu mo gaaje wonkwa wo ko obi ni Yesu mo gaaje wonkwa ɔsɔfo wo de bentua na ɛsa nkɔmfo yere no mo Yesu mo gaaje wonkwa bentua na wo de sa wo bi yere wo de hɔ wo ba bɛma wo de bentua ɛsa no ɔsa bɛn kura meka sɛ so wɔn wɔ kurukura wura dɛm wɔ mmie no hu mo kunu hu ana ɔsɔfo ato brade so wɔ fa abrodo aduro na sɔfo wo yɛ operation asɛm ni o mala ana wo wakɔ ya mo aduro na ade agu bantuom ana wo ka kyerɛ wɔ bi yere sɛ wɔn koto na sana na maame nso wɔkoto a tokuro mmienu na ɛwɔ akyiri hɔ sɛ wɔhwɛ hɔ a wobɛpira no wohwɛ wɔn so a problem ɔwɔ anyɛ nsɛmɔne na wudi eti Yesu Kristo ka asɛm bi sɛ mmerɛ no kɔ awieyɛ a Nyankopɔn bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ sɛ deɛ asɔfoɔ no nyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ o na nsɛnkyerɛnne ne nsɛmɔne Allahu akbar obi yere a wo de bɛntoa ɛsa no bɛntoa so na no kwan ne ketekete te sɛ pen ɛna ma ne yakoto ɛna wo de bɛntoa hwɛ baabi a wo de hyɛ wɔn wani ahwɛ hɔ a trouble wo bi ani ko hɔ nso a wo de ade a wo hwɛ nso nsɛmɔne na nsɛmɔne na wo mu di na ko abani kwa wo kɔti na no wo didi nkramofoɔ tɛm no wo didi nkramofoɔ tɛm ne kyɛ sɛ wa nkramoni wɔnyɛ Yesu ninti nti Yesu na se yɛmfa bɛnto ansa mɛe na de ni quotation da bia ɛma sɛ program bi so wɔ Kumase akɔda bi abaya bi a ne maame yare a wakɔda asɔre fie na abaya no kɔsra ne maame na okoduru hɔ ne ɛso ɔsɔfo ni na maame ne yeli no okobisa asɔfo ɔso wo maame no minim no waba ha na wo yɛ deliverance Allahu akbar abaya nso yɛ kama bɛde sa sɔfo ka kyerɛ abaya nso wɔ hia deliverance na nsane bɛ ma wɔ hunu ma gye sɛ me deliver once wɔgye sɔfo di ɔna sɔfo di no wura adɛm on the wa na break up na virgin Allahu akbar owie no ɔteme dɛm hɔ nsuo hɔ ko dware ansa na wapie sɔfo kɔ yɛ ama akɔtoto cross ase wɔyɛ de wɔtoto cross no ase aseɛ wɔfrɛ hɔ wɔn de ne ba radio so Allahu akbar ɛnna nyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwade o nsɛnkyerɛnne ne nsɛmɔne eti bi de kremoni sɔw tax bɛɛ mu yie mo mi nso mu yie ne na mo akyerɛ yɛ kwankyɛn Allahu akbar wɔn a ne ma mbie ne hɔ ɔbɛyɛ saa adeɛ wɔ yɛ bɛma ne kwankyɛn sɛ nipa nyɛ sanda daa ɛnti bi da ebi nsi nso da otu nso da nkɔpɔ mi nkyɛn amen fa itarifu bi zambi fasuka li ashab sa'ir wɔse ɛno akyi no wɔn bɛdu wɔn ho ɛwɔ wɔn bɔne a ɛwɔ wɔn bɔne ho nso saa abɛrɛ no na aka akyi had I know always at last ɛno akyi no saa amanfoɔ no nyina wɔn bɛnu wɔn ho wɔn bɛwuru sɛ yɛnimu anka yɛsom Nyankopɔn yɛnimu ananka yɛntie Nyankopɔn asɛm yɛnimu ananka yɛhwehwɛ Nyankopɔn ti akwan yɛnimu ananka mala misa no nsɛm wɔn kan wɔn ntie ɛfɛ Yesu baa nipa na kutie ano ne obia asɔfoɔ na kutie ano na wɔn de baa no ɛnwumanimfoɔ na kutie ano Moses no yakutie awɔm Abraham yakutie awɔm wɔn a wɔn kutie akɔmhyɛfoɔ no wɔn nyɛ furatamfoɔ na wɔn ani abue no mo adwene mu abie no mo nim deɛ fata nanso wɔn personal interest nti wɔn mo kutia akɔmhyɛfoɔ Allahu akbar otumfo Nyankopɔn mi amen wow innal ladhina yakhshawna rabbakum bil ghaib wɔse na amanfoɔ no a wɔn suro otumfo Nyankopɔn ɛwɔ nsumayɛ mu no bi
lahum maghfiratu wa ajrun kabir one more wabone fache any akatua papa esombu wo nyankopon anim mama tu nsempa etie enum nchichemu baako obema Yesu Kristo nyankopon aso wie nka no amen ka asem bi ho papa no kasa ne nsam a waka no mu odu na amanfo afa ne nsankyerɛ ne mmom ne yɛde yɛ adwuma instead of ne nkyerɛkyerɛ no a ɛbɛma nipa yɔ ayɛ nipa no nsasanka asɔfoɔ no bebree ɔmo tie Yesu nkyerɛkyerɛ no a ka menyi ne sɛ asɔfoɔ bɛfa bɛnto aso wɔkɔsa wo bɛyere etie ma na me ho gire me o yɛ doctor kra wɔsa saa sɔfo kura bɛntoa ɔbɛntoa kremo asɛm ɛwɔ hɔ nya de a isuma asɛm ho asie ana cross yase nso na ɔmo di nsɛmɔne subhanallah adan Matthew chapter 5 verse 1 na ohunu nkrofo kwakuo no bra Yesu Kristo ohunu dom ne nkrofo kwakuo no ọkọ be poso ọtena be po bi so ọtena asie no na siafo ne ba ne nkyɛn bra ọtena asie no na dom na siafo ne nyina ba ne nkyɛn na obi na no kyerɛkyerɛ wɔn sɛ papa ne hyɛ asie sɛ wɔka nyamesɛm ɔka nyamesɛm Yesu wɔbɛka nyamesɛm o na nsankyerɛne ne deɛ odu ba bi na obi yare a na wasane yade ama nipa na gye di sɛ nyankopɔn tumi na ɛyɛ adwuma ne ɔno ani tumi na ne dwumadie pa wɔde ba asase so deɛ wɔbɛka wɔ nyankopɔn ahene ɛho nsɛmpa de kyerɛ nkɔɔfoɔ sɛ yɛbɛyɛ bɛgye nyankopɔn adi atabir Allahu akbar enhyira ne honhom ahiafo enhyira ne honhom ahiafo muslim ba enhyira ne mu sɛ bibi ne mu botom mu bɛba ha gye sɛ amanfoɔ tie san mo nya sika tua ka sika de aba na mo banso nya bibia na mo bɛyɛ no me business mo bɛka nyame asɛm sɛ bɛ nipa bɛte nyankopɔn asɛm wase enhyira ne honhom ahiafo na wɔn ɛna ɔsoro ahenni ɛyɛ wɔn modia no so mo de suban patoa so de a nyankopɔn pa obɛhu mo bɔ hyira ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔ enhyira ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔ ho anum wɔn werɛ ahoɔ wɔbia ne werɛ ahoɔ ne gyidie ni a anka wɔfɛ sɛ ɛsɛ sɛ wɔnya kwan so nyame yie nanso ne kasa wɔyɛ prisoner me kasa wɔ shaban yase me kasa wɔ setumi bi ase me kasa wɔ yakoa eti me kasa wɔ sum nyame ne wɔnya kwan ɔsen na wɔn ɛna wɔbɛtetere wɔn werɛ wɔn na atemu da no so otumi tintim na wɔampa aba yakɔpɔn behu mo enhyira ne wɔn a wɔdwoɔ enhyira ne wɔn a wɔn dwoɔ na wɔn na dwoɔ eti nkrabɔfoɔ mo dwo sabe mpɛpɛfoɔ ya dwo bugasi takashi na duru wa hyɛde wo dwo sana komsheni bayeye komsheni tire no subhanallahi dabi ana udru zongwa wonu wa fra ne ba fuse na fuse na nte na sa tire fuse na te no da na ni no ba na onu nkasa ka tire ne ba fuse na se aduru wa sheje mutum banza sheje fiti wonu wa ne bawo Allahu akbar na aduru wa sheje nso sabe wo de batwi kasa mo a mama nkyerase kan fatase ya kan TV so na so mama nkyerase ma koto ni bi a waka bi kyerɛ ne ba no wongunu ase kyerɛ sɛ woni twase ye mpana ba krebo wo ba wo no ɔde nso so na koda na ye ya wo kaka safi we di akyerɛ no kwata fi so da zongo da zongo de da hono na ye zongo fo dodo no akasa anduru wa wo se pepe ni bi aka anduru wa ase kyerɛ woni twase ye mpana ba na wo yira wa war ne na wo ba na wo ka kyerɛ wo ba na wo no yira wo no sɛ wo ma mi twase ne empana ba no wo didi wo yira tem na wo ba no so ye empana ba wo yira na ko ba jama de ba hye wo ana na ko ba jama de ba hye wo yire Allahu akbar illallah na sa ko fo ntin komshani ati bi fo no wo mo ya sa no dabi Muhammad subhanahu bi no no yabia okay na wɔn ɛna wɔbɛ nya asase na die wɔn na heaven ne wɔn dia wo wɔn na wɔn dwo no eti wo a we patapa wo ne na mu wiase a entokokunu atutrasem ensem wo mfaka asem no ntiase a na ako ho asem no ntiase a na ako ho anya NDC a ɛyɛ MPP anya kotokwa ɛyɛ half no agye agyinam na wo ko ho wo bɔbɔ no bi da parliament ni won ko bi da won ba ko ya titika mu no won ba titika mu won ba bɔbɔ ri die sika ya die sika ono siti zongo ni ba nyada na bugashi na takashi na da ni abere ni ho fifire na wo ya ho nkwasi asam malam ya na awre ho la ilaha illallah obi dira ba bi anaje ye se Muhammad subhanahu Allahu o ka bo so nye subhanahu dabi bi be ti aka sa me je papa ni o sa me ya chimo ni ba pa mapa wo kwa bra be wo je papa ni a chimo ni ba be ti obusu papa ni no wo inshallah ana wo dada je kwasi je sa akwasi je asanti ni papa mapa ye ni ye ya de na ya asante fo mo ye nya bebe fo na nkyerɛ sɛ
wokɔ nkrama na ayɛ pɛpɛ ni Dabi. yɛ bɛsi yɛ nuanu pɛpɛfoɔ no bi a wɔn afɛ suban bi ɛne sɛ islam wɔn nyɛ abɔkyerɛ na wɔn nyere ho kakra nantwie kura sɛbe wɔyɛ nantwie nso wɔyɛ nantwie wɔyɛ no mara yankopɔn ne yɛ nte aseɛ ɔsɛ nhyira ne wɔ atene ne ho kɔm ne sukɔm de wɔ kan ne yie nhyira ne wɔ nhyira ne wɔ atene ne ho kɔm ne sukɔm de wɔ nhyira ne wɔ mu atene ne ho kɔm ne sukɔm de wɔn na wɔn ɛne wɔbɛma wɔn ameyɛ na wɔn a wɔn atene ne ho kɔm ne sukɔm de wɔn sɛ mi ma la mi sɛ ɔsɛ ni koduru baabi a na wɔbi ka kyerɛ me sɛ nkramosamno a wɔka no deɛ wonyamsɛm a wɔka deɛ ɛyɛ paa na ɛbɔ nkurɔfoɔ yɛ akasa kyerɛ wɔn na meyerɛ ho ɛgɛ sɛ wɔfono suban bi wɔfono bebree na akbaru wɔsɛm a wɔka deɛ ɛyɛ paa na ɛbɔ nkurɔfoɔ no yɛ akasa kyerɛ wɔn nkurɔfoɔ hɔ ano mu a me nuanom nso nkurɔfoɔ no bebree Allahu akbar me nuanom nso nkurɔfoɔ no bebree na sɛ baabi a mɛteɛ no aberanteɛ bi wɔyɛ moto na moto no ne exhaust pipe no wɔyɛ ho adwuma ɛna wɔboa patu exhaust pipe no afiri soɔ na kɔdɛ kyerɛ moto yi so a sɛdeɛ obesie yɛ kpɛrɛ sɛ wɔda wo yɛm bɛhyew pram no wasɔre ɛnyɛ biribi asɛ sɛ wɔyɛ didi wɔnyɛ wɔ bia nkyea ne da wɔnyɛ wɔ bia panim wɔ bia so nka hwɛ nkyerɛ ne da na nyankopɔn yɛ adom na moto no hwiri na ne kɔnkɔn wɔ sɛ twa wobɛba ne ntafoɔ no akyia wɔyɛ wɔyɛ nso ne obi ahwɛ no na wɔn hwɛ no wɔ bia nka hwee na deɛ ma ne na mu hwɛ sɛ wɔyɛ na la ilaha illallah nkɔmhyɛni tidifoɔ paa no nyankopɔn hu yɛ wɔn amen nhyira ne mmɔborɔhunufoɔ nhyira ne mmɔborɔhunu na wɔn ɛne wɔbɛhu wɔn mmɔbɔ na wɔn no ne ɛnya nsɛm a ɔte sɛ kaa so wɔde bɔ deɛ ɔmɔborɔ wɔ ti dabi mara ɛgya tɛmu na nyame ɔyɛ ɔdɛn Allahu akbar la ilaha illallah na wɔn yɛ de ayɛ wo ɛdeɛ mpaa na wayɛ wo a ɔkɔte sɛ kaa de awɔ no ɔyɛ ɔdɛn ɛdeɛ mpaa na wɔde ayɛ wo mekra mo nyankopɔn fɛ bɔ ne amen ɔsɛ nhyira ne wɔn a wɔkoma mu teɛ nhyira ne wɔn a wɔn koma mu teɛ na wɔn ɛne wɔbɛhu onyankopɔn na wobɛnya nanka ne abia ne mu agu ase wobɛnya nanka wo nua bia ne mu agu ase wobɛnya nanka me kwabrɛ sɛ yɛ a mete ha ne mafiri ha na wo no wabɛtena ha wonko a na wonko a wohuru ka na wei yɛ adeɛ na woka yɛ a ɛɛdɛ ɛne wawie na wo na wɔba no nti yɛnyɛ wo den ɛgyideɛ wonko a wayɛ wuni hɔ so ɛ woyɛ sheik woyɛ malam woyɛ alhaji woyɛ dɔkta wonko a ɛna ɔka obi ni bie wataadeɛ obi nhyɛ obi da mpaboa obi ni bi ɛhoma a wɔwi ase nyinaa wo na wonim ɛna wabɛtena ha na nko a waka na wawie nti ɛna ɔdɛ nti deɛ yɛn ayɛ dɛ waka wie nyankopɔn fo yɛ bɔ ne nkyɛn ami eyi ase asetena ɛmmerɛ na sɛ wante ase a wotu si eyi ase asetena bɛyɛ ɔtɛ nyame ɔma eyi ase asetena nyɛ yɛ mmerɛ amen nine nhyira ne apatafo na wɔn ɛne wɔbɛfrɛ onyankopɔn na apatafoɔ no ne hwan sɛ nkramosom ne kristosom ɛnyɛ ntɔkwa ne yɛko ɛnyɛ manso bi na wɔyɛ ntam o mekwabrɛ sɛ na meyɛ kristoni ɛna mabɛkenka nkura ne baaboro ate aseɛ firi sɛ sɛ mekɔ nkramo ɛna maba nkramo ɛna mekyerɛ deɛ nti a mekɔ nkramo wopa ate aseɛ wompɛ agyae ɔngade ba fada ni wode ɛnyɛ fada koraa asɛm koraa ɛnso wobɛkɔ na mmeranteɛ wɔasi kɔtɔkɔ wɔasi has kɔ magazine kɔhwɛ nkɔda yi a wɔn bɔ mbɔro gye sika kɛseɛ ne to mpɔtɔ mu mo mo te magazine woda kaa na se asɔre a ho futuo ne ho fi pɔtɔ na wakɔ sese kaa ne obi kɔkɔ kɔtɔkɔ ne ha nti me ko mo de ne ya na me nhuru asɛm a menka nkyerɛ wo supporter wo maduru ba bi nkaka masalachi ho na ADC ni FPP on the asiani no the asiani president ko for play wo no wo kwa Malaysia ko hwe de e ko so e condition wo ti mu ba wo e namu akono wo play no akoko de akọ na fa mo ti wo friend say masalachi ho am ma se sika na MPP NDC parliamentarians wo mo ko parliament ya no fa ya won ko hwe tim pampa no mo no adesika wati tim pampa akoko nam na ya yo na mo ti ya na mo de mo hwe asika akoko de akọ na fa no ya kene na fa no so no wati nyankopɔn ma yɛ ntiase amen ana kɔmɔ no mutim baba ana wote masarachi no wanga ba yɛ da na bugati na taka o minu anu nso gofo na me ma ya botre amen ade bi won pa ne sa na yɛ no Allahu akbar kyerɛ wadwo ɛne ni pasefa nti won kwasa ntifo mu nkɔto se yɛ kon by heart sa David ɛyɛ adenkyerɛ ɛyɛ made yɛ menti afi ɛsɛm sama wa hemfie sa ne yɛ fra wa hemfie na abɛkyerɛ me die nti a wo yɛ me saa wo ba na wasɛm no nyɛ da yɛ bɛbɔ ka ni ama warning etna santifo mpanimfo wo kwan yɛ fa so ma nipa hunu sɛ wo yɛ bɔdeɛ eti yɛwsuban sɛ onipa
sanne yedi asembua yebua na sabu zongo so di ni asembua nyame ni anabi asam so ho na sam so wo wa sisi ni paro si nyame ni anabi na wo ko sisi ni wo he nyame ni anabi ohe wo de wa he no ni ya wo no ko he nyame ni anabi enti wo no ha ti ase no wa he nyame ni anabi a nyam to kwa na de aba azande bo so utwa ko fi na sempo so de bia na nyi ka wo buano fo na je ne patama na pa na ko ya na nka bibia no so ni islam ntireke atabi Allahu akbar ko fo ma enti amen shirani wo atene ne enti wotawo ai shirani wo mu atene ne enti he te se mo te ya mo kirekire nzongo fo ne bebre awon su ba na mo kan wasam do mbeka sa mala iso ya kremuni enso ampen kremu fo asam akoma wo makoma sai amala iso ya kremuni so ampen kremu fo asam oba ya ne yan kremu fo nko anu didi atem ya bibi fo no ya bebre ya wo kan ko rekere na wo su didi na atem so ka bi atem na meka kire wo no me ni di watem otu fo nya ko fo me enti amen na wa no sura hemien eye wo modia na benya heaven na ya kan ho asam wo mo no mo sa de kan shirani mo se wo hamo enchirane mo say ya hamo na wotamo na ya tamo ni na medine nte na mo mo beka no kura minyankopon Yesu Kristo nkomheni Muhammad di munti odi atro eka asamwane biara to mo so ensemu a enfata de ato mo so mama manenye ka kire mo Yesu so wo ka kire mo obi ama na nenye na mo ho ensepem na mo nye free na makatia so ewo asoro obi a wode no kura be yaduma be obesuro nyame na be ya ne ye pa no wakatua eso ewo soro sara na wota adifo a wodi mo ne mo sai no ya tie won ba won asanuam ya di bitu jatabuom ya wobin mo yesum no tensuom Daniel Shadrach Meshach Abednego ya do mu gu jafro no mu a sara na difo di mu anim ka ne ye tane wo mo muni aka so so nkele ti me ka tira mo nkramofo anyamsonfo mo na mo ye asasi so nkyene na se enkele da yira sankene ayira ne da dia no de be hye ne edi kremoni num wiya asamba na aka tira obi on frenya na wo ton wiya enyam kremoni ton wiya na asamba na aka tira obi on frenya Allahu akbar na kremoni ton ko Kenya asamba na aka tira obi on frenya na kremoni ba be gira TV so no abone ho adagya se de kremoni ba ko fa owiase ni mpra ama ne da na ne agye ama wode no bo nyuma bi ba wode ko tuo ya medo abiba subhanallah abiba nke ya wa yeforo ni ade wasie na anadwone ya be fa wa ko kire nkunu no ana kafiri ni ba mabi ade ugina redu so ebo nyoma sa wo wado ko tuo ya de abiba Yankopon fi ebo ni cheye na sa ye no Yesu Kristo si sakama wa tio ni mu mu ma oprebuo onipa bade oni baabi a otiri da fianom mo me anyai ne ye mom paye ne yankosebe fisa honhom pe so honam o mmere obi anso ogira ho no ovi yi no afi ase assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh